enye konfobia na betimi tu agudie de enye konfobia na etimi tu agudie konfo se de bia konfo se metu de ye obuso mutu agudie enye wadwuma ankofa ntom so me to me mfa ntom me ni sa de no me kura me ni tamo ebia sebi adwene bi kura atwam na wafidie ni twa na ese adwuma na ye ni na wojai okunsuo ne ba adwene na se dencha no kra na ye mrika so to se dencha kwa aboso friends gas bi ye nipa wu bebrebe na mko ye sa amamre ni na se godu bi omuto nsuo ba amamre omoye omutu nsuo na adwene be gugu kra ko cheche adwene ne ba fie bewe nsuo ni fa kuro ni nyina bo no busu ya bofalema ekoye omo amamre kra no mutu ya se omutu ya 3 billion nanu ya na mesako ya yakoye di afisi adama nsuo no na wotu bida good no there share good there be me too bida na de mempe semeye me bosom sama menye ene ni jesro kwaba nananom som na afi no eniema wate wahu na opesa woni ye che no eba ahemfo nsam efiensensam afi nso yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no ye betimi aba onchen ne aba beje nchiremu ye betwa pimpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre nso se wo kro kituom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo krom tetesom eno ena ewo ho ye betwe epri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne na omo adi nkomo ubetimi afre ye beba ne na aba bede ho nkomo ene nana se wa hia ye ba betwetwe nkomo e de afa abusua egudie ho abusua egudie bia ene ye di ana ebi wo ho a obi wo ho se ne nana so ne daye obi wo ho se ne papa so ne daye ne nana bia wawu a obi wa mehu ne da wo ka se egudie bi ni nyina ene ye nokre ye nana ba bedi ho nkomo na ni nyina so ne yetumi fa na eno ne abusua gina ye eye pe na ye ne nana ntwe adenti ene ye nananom e de egudie e de kwhye wrem na emomo omonta mfa nhyefi den botaye bentia kame ho ne ye ne nana entwetwe eho enkomo na mpacho bia boko de janomase we de sa nkomo ayedi enim se bebre na egudie no ekofo etwi nkofo di ewo egudie yimu obi wo bebo kasa wontumi nyi ade no so wo beko bia yesi ehye ho busu betimi aka kyen se ehye ho enso bebo kasa wontumi nyi enu nti ene epesi edi sankomo wi nana wadaroma ye kasa ebusua gudie a ene ebusua gina ye no sonson ye wo mana ebusua gudie ne gina ye ne de sonson ye wo okay babu wo ha obafia na ewuska omoska ankasa na ska no omude ne de omude esiwo se omude esiwo se mafa nso musunsun nti esiwo ma enchirima ana ebi wo so omude esiwo se omosom no nti de esiwo ma enchirima no ebi a we duru ne nim omutimi ka se ebi a ye nche na obi an fa bi de enhwe ne ma ana ye wo se we de ye di si ye nkonwa ho ana ye di si wo ama efie no na abo efie no ho ban nti eno no omutimi twa moja koraye de eguso nti se omutwa moja eguso dia na eno de yeni nti eni no obi omubo mpanfo no wo ni nyina be san ye omosesi o no obi akwa wia se ode ko ame wo baboda ebekun de ebusu ne twa moja eguso twa guso no ebekun efise no de yeni nti ade yeni no obeye ne dai yeni so bi ka cho se chinchina okokonfo bodu nsi no ka yense godu ofia busa no nchire wo mu for say eye busua japade na eye godu ne de obehu se godu ho ba mane nchire mu na wo godu no ni sunsun aso ne netebia etie na godu na wo se wo ho no eye na majapade a ye somo no ana godu eye die si wo se yeni ebia wo se mi hu ne se mo gold the minim se ye dia na enye eni ena na hwehwe mmaye me ansa na wakon ogu oso ba wo si treso a mo wo sika kokko esimu na ho enti afede no okeka kire nkrofo na wo pa asofo na ye yina na nefuro na ekofa gold ne ekwa kodi
Says can ye dear, canana no wadi. Ana se bi opa akokora no se ese fata se ofram de shemo se munia onu omuyi muso no gusoro omu abesa yi muso nsemuni ba ye anyi muso se ye ni a opese ska no 1000 years wo be fa ko baabi ba wo so ntimi ni wo be fa akọ ba wo so ntimi nye de eni so nti ewodie yedi ene ewodie ni ana ewodie omode ko hye afum tete no on say o fie kura yeti mebo ni age ojapade efrunsem tete fona na omo godo na fa na omo de ko hye omo fuom to obo no de hye kukum no de ko hye na fuom ebu wo so na ye mpro ho de ko hye ho no duru ba bi no afere wo hu ba bi wo de ko hye ye biem ohu baby odi ko hye ye biem enna sebi oni ba bia no wanyi na obeka a kire no to no na ne di wakoni aba duru se bia onu se wo hu ne ba na ne ba ne pege be 15 years o kan kire no na bia wawu to bi e hu se odi ko hye aha odi ko hye aha enti ko ba bi ka kire se una na bi ana papa bi ana maame bi edi sika ko hye afuom enti no so otimi hwehwe de ya obetimi e de akwakọ hu uhuna eno ne de eno aseso mutibi huna mo twa akokọ anase mo twa odwan ma yi wo odin pakra de ama no eno ano no ne mo wodi ko hye ho no o kasa de amini be hye hai disamia na ese me beyi obi biela obaba beyi saade no obeyi amfa no nkwantua so a obeyi bi a wo de nkwa betwa so emfa won se bia mu nipedu na mo nyam ba na ba ko no ofa ye na wu wo ye de ma o wa ka na bewu se mo fa nko ade amu bewu anna bi ho wo yi a obeyi no se meme basmesi anna me de ade ni si wa ma no so ono na se me ni wo mpo na obeyi asem bia no na ono na chi no so bi fa akire eba so obeyi ade na ma asase ma na emfa ensu eda ma na emfa ensu na so ade no obeyi ya wo yi na na ekofom obechina obobo kasa won sanka he okay ena obi wo so a obetimi akwakoyi ba wodru fi obewu se wo akote na wafa akira akra na so wo so nka nkire no ba so no abeso akra na daye se meba me de ade ko hye ha ko ginaye wo yas obekire ndalet ko ginaye wo yas so usura fo obi kan ho ginaye wo yas okwa bi amomuntwa akokọ momuntwa wo dwan ebi na asase na wo no da na se ne fa ade na eno se nyefo gosi wo dem fa manipa no na wo die wo mu no na wo afa asa na we die omo kire ena ndi se me yese na wo je kosi ni dem na wo ayese die wo na no kura me na na se wo ba me ka kiro me de bi godu die me nyema dwese me tubi ba wo ba na wo ho a me ka kiro oba na nu ho a meka kye se nu ho e wo ho ye ni meka kire wo ye di a meka kire wo nti omunya asan krofo ebu o mo sama ebi adum dan ya krofo han bebre atonto edan na e de ma minim nipa dodo o mamba me nche ye meka kye se godu no wo fa enye ye o mo anti ama krofo gye o mo sika we simi wo afidie mi ko si so e be ye mi yese ene o mo tete e kura bi ase kura se bi nsu kura munye bi nom anye ye musika o motua seska no de ye adwuma nka yeye o de bo bra nka yeye ska no de ko sha na wugina ho na mo nse ho enye wo dia de obo ne di na ene dia o hu ye ni 40 days o abeso ne dahe sakra no susu ate senkra ye o mokoya o beteta akra na makra na nyame 60 20 o ba be kire no enye wo dia ye wo dia ne dia de no a ba wo ye sei na ebusua e ko yi e be ma akra na da bi o enye wo nna mo dia eye wo nna mo dia obeyi no na pipa da so sa na pipa da so omo de ko hye ho omoye na pipa da so entimentete omo de ade fa ho entete se e de hye wo de hye fom sa keke na bibie ni ho a na yesa ba omo de hye wo a bi wo kukuru bi wo yawo bi wo ade bi wo ye de hye mu no enye hwe 1000 years enye hwe sensu anto ama ho na asenke ama de na enyi afiri ho a enye ben tisru mfanse de bia omodisi ho ehye ho de dua si so mfanse si abre dua no age so na dua na ewu na bia omuhunu dua no tise wa wo de ade kra so ne di be se 10 years na wo nko ho a emi apata wo kra wo na wotu bi da
Good no. Say we share good. There be me too be that. Na dey ntia. Mempe se meye. Me bosom sama menye. Oba me kire oba menye. Adenti na abosom. Na ye kotu obi die na ye fie die sa. Na menye me ba o me last born na menye mo no. Nti nipa ne ba ye kokohwe ye no. Na nya ade kra ebetu kra duru sei. Nipa na me kan se de mefu na aba minti no na ofa machi fa nipa foforo ko nti okose ade no. Nti memi kokoduru ho no. A me de aduro kokoso se ye ntu ade no. Ye tu na ngusi na eba no. Sabo no so fa machi akwakoya ade nti ma nsamanfo no ho no ebufu nti nipa be se 15 yom ko na omun na yesoro mabodam. Wo gina wo se okanansa wo gina no okanansa. Madani zombies. Ewo ho. Nti lokin se kai de koye. Nti ho na abo tisi ye no kote aduro. Okote aduro no me posa aduro na edibu mo so no mun na aye ti. Ne emusie no so de na made no mu a eba. Na ehun se bo ne mom. Ade na meme ye no bo ne mom de adu foforo akoka. Nti o chesenko no mimi ma ye so kotimi yi ya. Na ko de ko ono mo de ko na nka mo so aye no mo frifi akọ no. Ena ehun se ni panye nti firi na mse menye biem. Enti oba mekiro no pa mema obi akọ. Aha. Ba mi ametie. Okay. Wo ye den amenko. Okay. Na bosom timi to good. Ana say ye bosom ne be kire wo konfo na wa kire ho amamre na wo. Bosom na be kire. Bosom na be kire wo konfo na say ye kwa bosom no obesane. Na wa kire say bia ne ma me ka mo famana ni ti say ye ha na bosom na kire no wa kire ne mani nyina na okọ. Obeti akoda. Ne kire say omo mbetu no na omo tu. Ba wa konfo no kwa ye de o. No kore de omo ho na ese etu. Okay. Adenti na abosom na nkasa se eba gold nsensem na so mo mpese o mankasa ebe betri so akotu na so me betri so akwakire omochi wade ana se there be se wo de abeto nanim nti se spirit ni di echi ni yeko nti ono no yeko ni na okan ye ho ni babo wo tre so a o tre so akire ni mewe ese wo ono no etisi nchen na wo wura na woni gold no otimi ye mu adwuma na etimi fa ade na edeba ba wo tre so abeda na wa ya ade no jeze woni asase no eye wine na de kro na okọ no sa ade na eye kutu no enya eso satisi okase de bi munyai ansa emwa munya na monko ye wo na mekoye no ebi asase nso baji we ebi ensu bi da ho se me ba ho obedidi me ha obeyese enti yenko pesa na me ni na ansa so gold na show na do godidi go do say express go do express yo to me wo we are sin na express go do plan to dem cha bibi nti na ewo no wo go do na de to wa edi 40 days ko hwe be ewo dia omo de adura soso na na say ye na fa adura soso na ewo wo go do rankasa do go ewo. Okay. Nti se na yese na ne chef mo a bia ba koyi na yese. Nana adenti na se me fa ne se obi wo ho a me fa se me meti hei na me so daye na ebia me nana bia beti ni di menimu no oba me nana ebia me de agudie bi ahya hanu se na otwa kirew esese mukoyi na o ka kirew ebi kra na abusia no ma me mo kra na wo so am no mu nim se bia agudie bi wo ho eba sana wo na nano mo bo wodi di she ho ana se eye omo ankasa na mfa se obi a ono wote asno de ko she wo se bia ti se mia na me beyi eba ne sana se nipa no ye wo ho no wontumi nya eche se ti se wo nipa no wo ma wo san be wo na san otimi akoyi agudie na na and dia oni na ne se ona na ne be soso da ya no ka se wo na kokoyi a ebi na kware ne enwo okay o ma hu se eye wo suma wo som sompa nti wo no ye mu ba
nti sɛ woyɛ mu ma no do otimi kɔ so no daye no nye sɛ ɔno nkwa ne dia ɛyɛ ɔno woyɛ mu nti wo na wotimi so daye a ɔkyerɛw nti sɛ ɔkyerɛw na wotimi hunu sɛ ɛyɛ ha ne ha na wo hunu na kɔ baabi ne ka sɛ yɛ ne kora emre bi no so yɛ koduro kwa wo behu ɔbɛhya ase akasa te sɛ ɔkasa kyerɛ kɔmfo na obehu sɛ aha ɔbobo so bɛbɛ woni so ka sɛ ɛyɛ ha ya ɔno akasa bɛkyerɛkyerɛ ɔkora ɔbɛkyerɛkyerɛ obi ɔkora otimi ɛso ne daye na na ɔka kyerɛ no wa betimi asikwan so na wokɔ so so na ɔkɔkɔ kyerɛ obetimi akɔfa aba fie no ne asɛ no ne yɛ simple ɛno na ba sa na honhom bi ankɔtena da bi sɛ honhom wɔtene so sa wokɔ nkwa wɔn sa anka ade nti na ni tuo ya sa ada sɛ wa gold nya kɔhyɛ hɔ a obi wɔ hɔ de gold kɔhyɛ fam a ɛwɔ nsɛm a wɔka ɛwɔ nneɛma bebree di ade kɔhyɛ fam wɔ nneɛma a wɔyɛ bebree wɔ nneɛma a wɔyɛ nti obi wɔ so a ɛno aso wɔde ahyɛ hɔ sɛ me manyina obetuma ba befa nti sɛ onyina na obetuma befa ne de ɔkɔ a sɛ amamre kakra bia na wayɛ ama na yaya na nipa no mani ma ne yehu ɛna de sɛ okɔtɔ ho ahwan de sɛ okɔtɔ ho ɛno na enya wodia no nti woyɛ onyina de enya wodia ba asase na akɔfa de afiri so no okɔna de ani de ma no nkoa na ogu ho nsa yɛ ho amamre nkoa de na akɔfa na ɛyɛ wodia nti ho nsa bɛka ɛno so ɛnsenke nkɔfo ma nyɛ hwee o ebi a wotu bɛ sɛ efiri akɔpema bɛti a woyɛ ya na aba na sɛ mefa nse nsuo da hɔ na bia enni bebi agudie ne wɔ no na emom na ɛbɛn a na bia enipa no de hyɛ hɔ no wankasa bia o esuo ebi abɔ ade no ho ban na emom ɛyɛ tumi na ɔno nso ebi otimi kɔsere nsuo a eba ne sana sa wo kwase se nsuo no da hɔ no so ya mamre de ma no ɛno na wo da bi wokɔ ukwa ne ebusa sɛ wo da sana beto me bosman me bosman ka je sɛ waka mate ebi ama me ka ska me kwa ade na ba okay okwa ba ka je sɛ baby ade na hye no eni nsuo asme se ben ndi de bi ekomode no kɔ nti bi a fatofi biscuit niema we akoma nsuo na ansa na ma kyerɛ mo sɛ ade wo dua na senti en kɔ hɔ nti so de niema no kokoma no wi a afno na obɛkyerɛ sɛ bia pensanfo pa bia niema we se fa kɔ si baby ade no wɔ ndu do kokoso ne di ade kyene sesa niema no gu hɔ a enwu a de ne kwaye sɛ kɔ ne gu hɔ de ne kyesa ade no enye hɔ a nti ade no ebia wɔ sɛ de ne botaye ɛtefa obo hɔ a ye pampam nipa no de akɔkɔhyɛ nwure Jono kwa no dru se won san ko no re file bi odko hye obo so odko hye ho na obi kura na nwura mu oba won so dru ho se ya tutu kakra nti obehu ye no so ayi no odko nti ubeye me nana me papa se me godu hye obekina foni nyina adofo ni nyina wo mu ebi sa ko wia ebi ko wia na dana ebi wo ho a odko hye obi timi ko yi obi wo so ko yi odko hye wo wia ade chonti mba ho bepe foforo de hede esa kwakwose nti nana no kire se enye konfobia na betimi tu agudie de enye konfobia na etimi tu agudie konfo se de bia konfo se mitu debi ye obuso mutu agudie enye watwuma anko fantom ho so me to me fantom ho me ni sa de no me kura me ni tamo me ni ta oba be kirewo e wo ho a meka ne kura che me ka che se godu na ni ho a maame awo ho mesie wo ho a ewo ho eye fie di ameka kiro eye ona na bi na de ma wo meka kiro akonwa di ameka kiro eye se ye kekese modia meka ne kura na ye de a kiro ya no ko bobo debi no kana wentia no wuntie na wo vi fufura oje ho akyin ya ma kiro obi se o amenka nje bi akobo ase ni passment so kono ho a otubi ni okwa na ne ko dikosi na se hondo mu di machine eh no sa sam kana me de meka nti ukona so beti no akwa na me nyankopon ya madom a anano abo me braka krase me ma se be fa me kwotana FM e meje pade me kase me kotu no gold nti me mini sa de no kra tam oba de amekiro ne mom mintu koma chaw untu ene de mo force me kra menye meka kiro e no kra meka kiro ba se me tu me gina fidie so mintu gold mekiro ne kra meka kiro ba mintu okay na ode aka no kre obi wo ho a
be ye ya bisa sika ne bra na fa enya eno nya medwuma media ya ayaresa me sayade mintu gold me kyerɛw kan kore me ntwa kontom okay nana se egudie bi saa no ebusu egudie bi saa na bia nana no mo na de kɔ hye wura ma sometimes e bia omutimi duru ensuo ho omutimi jama ensuo ne se bia ensuo ne hwɛ so abla mo mfa nhyɛfo no ma gye ensuo na no ntimi ma saa so be gye ensuo no sa e ba ne se ono amfa omo ade hye baabi e bia ensuo no ho no ohun se bia ensuo no kwan a e fa bia kokodua bi wo ho no de nana madawro ma me de magudie eja me kwa baba hwefa nti wo de eja no nti ensuo no etbetimi afa ade no so bo odudua besi wo edi na otwe no a ma de bosom ne so wawu a ensuo no na afa nti be ka se ona na agudie de a na agudie de we to de ama ensuo o de ama ensuo no nti ba sa no ye nti me nya ho ade ngo oh na wo kona ho de a so be ye de a so wo ya ama ensuo no ensuo no de be ma wo de afa ma wo de a eno ano no nti ensuo ne bitimi fa obi ne ha na gold ankrofo tu me brebe na se fa ye ankrofo agudie tene kosa tene nkwase nke bi mama nkobi nkotubi na ade ntina be fan se omom ye galamse no aso mo fa agudie ne simple sense de e bia mo nananam de ahyefo mo na mo po bi mana kotu amamo no eno ya asase sa agudie ya asase na ahona ka je se omom tu godu no mutu no simple sa onu ka umbo me kwa kra nche onu ne mama kwa ya mankrofo share obi tibi kwa kwatese ohun se godo ho afede bokọ no na ba kokore ni so asase na okoto se gode wo so no asase do nwimra oni madwuma a mo ye na asase no so enti wo se ahon ba bia ya gudie enti wo de wato bi wutu obetimi atu wunya wa nya hwe wo ho efi se wa fa bu fata wo kotu ye ne ba kono kana asase no so ntua ne ka enti ese wo twa moja e de man ye kotwa na ntwie eko ba nche adam ka se me ko ba biam de moko de nchira me ko twa na ntwie me twa nwan enti esa obo ho okwa sasa bi wa be fan se fira ko na bi eni aponche na okwa ko fa bia mala mi no ko twa aponche wo ho wa se odwuma no so ga sasa ni chilu de komana wonti wonya hwe ene de wa bru kurukura ehun ya se wo ye ho aka ne kura de ko ba obi wo ho a onu de obedi na opese okoye obi wo ho a citizen ko twa krama no ensuo ni aboa ensuo kuro bi wo kura ye fa krama nrem enti ko yi hu musuo masase na ne bufu ade ne besi ade na ohwe na won san ye de enka enti ade no omoto mbo ase na wonimte na wa ya kire odi amamre wo ye eno anu bibia be kama enti me pese o chose gold no mutu no nkase ebo ase anase okoda ncha na se yine komosa mame enye komosa wotimi tu a ebia sebi adwene bi kura atwam na wafidie ni twa na se adwuma na ye na wojai okunsuo ne ba adwene na se ndencha no kra no na ye mrika so to se ndencha kwa aboso to friends gas bi ye nipa wu bebrebe na mko ye sa amamre ni na se godu bi omuto ensuo ba ko amamre omo ye omutu nsuo na adwene be gugu nkura ko kyeche adwene ne ba fie bewe ensuo ni fa kuro ni nyina bo no busu ya bofalema ekoye omo ho amamre kura no mutu ya se omutu ya 3 billion nanu ya na mesako ya yakoye di afisi adama nsuo no ayi yakodi afisi adama nsuo no ama no so ya sakoye ho amamre ti so hwe be sate kra bo musa na me nam kuro no mu na ya tu niema na ye nana enti se mfa se obi enu bi na ese me koye nkam kohwe ya be ko sisi de nana ukwa ye tawo to den ye kwa kohwe bi enti nana mfa se e be ye kase ne bi obi ye galamse e wo nsuom na wa ku fish wa bla wa mba mane wa nya hwe se so otu ho na mo ana so wa ntu ho to kun no ntu ho na mo no mo hu no mo bo wani go so a de bi adwuma ye bi enye ye bi enti afra enye yi no ko ba bi aka ke so ku nsuo ne ba ebe okwa ye wo no kun benche mu no kun okun obanya hiso obaya amamre no wo kun kura kototon awe we wo mo wu nkura no omon na wuye mo ye tuntum bosom baako ansa na ebe ye ayie kuroma ni nyina ne ana wonye wa bi ba wo fie bia
ye ji obi a abɔ ne bibi ne ba ko fa bibi a wo ye ji obi adwan 7777 obi aba ye ji omo funtwi a wono maame no wasefo ni na mo bewu nsuo no so mo nim se nsuo ne enwene nam ana ne ma ono so na ma musika so ko ya sa mamre ni na msa ko di afisia da sa ma wo nti mutu a monji bibi ni bibi wo wiase nkrofo dadam se bibi enu ho a omo mutu godo na enye easy sa debi nti so ya ade no wa anya mamre na bo se nsu ni timi fa nipa ne bi na wawu na ode aye nse kwa story bi amten se obi kwa amre ni moko ye no koto se obi ewu oba ye joli na no ano no so abewu nti bebre na ebusu agudie ni bi wo ho a obi be fa no obe koso okoto no oduru ho na ye yesi enye bia so obi be fie dia wa wi anya ye bosom dia enye ne dia nti tie se sa ne ma no kra de entre bi se wo kope bia kodi enti wo nam a ana ye fie agudie ana ye pese edi mi pa acho mpese mu dia wo de mo busame ye wum bia meka na kra akire se mom kodi na wonya wo ha abechim kotum ne kura wo bia meka akire ye ni a meka je se obi ko fa bi meka se eda ne dem se odo ko bi ye se enye bia ba odo ba fie so ye bia enti won fa ye ho ade oh na wadi wetimi ye ho ade ba de na nye awukwa ye se ye bia na ye de na ko fa ba ye ho ade ba mi ha wo fa ma na nye bia fa kotu ba bia ko fa no na de baby ade ne da no fa ko se abusuame ya me fa ye munye na mfanye de mbeye no ana no na se na se abusuan no ko fa na se nye bia na se mo ye galamsia na se mo ne nam no abetwafo yi omutimi to abekra no omutimi anya efomagudi eno ne de ono no wanko eno ya achede eno so na achede no sebusu ni ba be fa be ya tete asende obi o kokwa mefa no mfanye yi achede Nyankopon asoye ma nipa ye obi o nam wo hu ne se sebi ebusuam kra ye fra na ye fra ye nkankan wo tia na se onam a wo kwakoto obi aba amana na okoye okonya ade ese ipa na ye fa na nyika ebusuam ne ono ne trase a oye bibia enti omudo ma fa ne simple babusheni na ekofa dia mamlo be ye ni brebre busuafo ni bradi on fa mehwe wo bia on fa mebo wo bia on fa no ne busua on ne yam ne ma eno ne ba ye ne ntoa no ene ntoa na ma ne wiase amenipa kese twetwa ye kwaso bebrebe ene ma no omo ma so fofo ne dad omo to mbo ase no mu hwehwe no mu musa no kura ebe ka kiro me wo ba na me ka kiro se ade na wo kɔ no se enye no kura maame enko ba bi ekubusa biem na me nyɛ fanya hwe me wo godu na kɔpɛ no wo kɔ na wonsa ka na eyi a de wo bo hye na hye me ne betua me ka fa godu bre me bisa me ameto no me yɛ adimu sa pepepe because esu a waware wo woni bia nya wo mu abo bia nti wo no na ye hwe se e bia titi no mode agudie ne hye wo no obi wo ho anu watwa ne nsa de moja guso se obi twa ne nsa nti eba sana se e bia nchirima ne kutu a mu so se obi omuku nipa na se da bi nipa na obeko nti na etwa odwan onti mi nkotwa nipa because minimum obi na se de otwa ensa egu oso no se esa fata se twa nsa wo ba kwa kutu ade na maka kye se ade no se betu ade se woto nsa mo de gu ho ani de ma kire nipa be se nan kra se ade na mokɔ no nipa no twa na nsa obo okotimi twa na nsa ba de to so nti so opa ade na sa ade no se hu se ampa se wo ne de ma wo de a bisa woto moja egu so nti wo kwane ma woto bread nti woto moja de gu so na yetu ade no to ho na basa ate e de egu so wie ya na wasa ata frisi and all the quite easy. You say a permanent that's now what is a permanent as I did. Didn't ama me bisa osano. Ubi say na good dear, and I'll catch my bisa on your mind. Say, you shame or say, Nebushia ni tram, Omunsa Muja Gusun, see, or meet me for scanati so ubi the name can trust once. And quite dear. Edru had said Edru and Ibe, who to me found funny in trust, oh, Tom Mojan Gusuna, Anya. Abusuanja pade in the fan de ne kresi enka
se obi wo ho akra na asebe oyi ne mu ase na de toye ti asem o ka enye wo anwiafo mienu ba nye wo no wose wo na mpesa de ma na nwia we to force ko fa obewu ama we abefa obewu odi ba be su ese ya bekum ahwe ni musa untimi o untimi ni na ekum afi na be hye wase kola ekum a de ese ne dia no abefa na easy okay na je say ebusin agudi e ene na na di ho nkomo no nana to you for nefo na fa agudie wonim eso wate wo bi wakoba bi sofo bi se bi agudie wo mu fie ne nani kayiri bigiri wagya na djuma kra e bo ho kane ade yo atie fo kakra me ka kire mu na na se ese krokotoi ni kokosen sa de ewo ho na se obi nima obi kire munya ntobo ase ye nana wowe ye nana wowe ye nana wowe maami wowe maami wowe ena ye to ese ade mfa gold nse fie bi mo no gold nko bi enye bi mi ese wa banana na wo bibi wo fie na peso kokofa mesro ebi na enye wo na imo wo no abeto nti na peso fa ade na kwa abusa ne ye emfa ngogro sofo so to good sofo to good ana konfo so nya konfo na na to good ti mesese to obo ase na ade na wo hwehwem na yenka ne kora nkyerɛw ɛna obi wo so a ade no kora ekitwe bi na wo ho na aka kyese gold ofie ade no ekitwe bi a wo hu se wo ho no obekɔkɔbɔ ho ka so eska no kɔbɔ kora so kye gold no na wakɔkɔye mo wani hunu ma waso nte empre wo hu entutu na mama wo se bi ofie wo no kɔtɔn fie no ɛso de kɔtɔ me hu ma me bi a ton fie se obi se gold ye fa nkopɛ waba moden abre no ho ton asi ne fie no oton fie no kopɛ gold so ne sanka ekaba ye twetwe na mama me no ko bewu a wawu enti gold ne de obi na obi ni ne fie na emmomo no mesramo ye se de ato obi adweme se opie a emi nana bi wo gold obi kura detimi nante kwase me pese me kɔhwɛ se ne fie ni wo gold ana na me kopɛ obi timi kwase ye fie bosom ekra ye hwese gold wo ma nanka makwakotu nkrofo bre kwasa ebusa no me nwia no me ma no me papa me maame no me sram munya asade na moye no wo pese wo hu se bibi wo fie na obeye ho adwuma a kwa ebusa etene na ye nkyerɛw na ye kyerɛ na ye no kora onsa beka okɔ ebisa na ye sra opɛ de oye nimdini oye konfo na wo hu na woka me nkɔne na mbabia na okɔ na mbabia na oju zikedia eye wasem aha ne de mu besi yakram enani jesro kwaba nananom som na afei no eniema wate wahu na opesa woni yeche no eba ahemfo nsam efiensensam afei so yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ne aba beginchiremu ebetwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre so se wo krokituom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho yebetwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne no mo adi hu nkomo ubetimi afre yebeba ne no aba bedi hu nkomo